more Kawa be by attention TV so for Queen Tuana. Me jina me na so sabre enra me den nsem be gu mapon so a abrantie bi a se bi ode na danfo akwaji sikedro e wo gomua eye so adro area honom a ho apantom a sabre di abrantie no abansa aka no na sama video no e ba abonte no na ye nipa adwen mente me wa se bi se ya acting bi se ya planting e bi se ye say na ye do mo asuko no attention for e bobro mu do mo asuko afede ye hu asam no ni tin ni bobre nyina ye de ba bebre mo sane a etie eya ohine obo krom ho no won se abrantie ni fitogo ne ba aso adru ho no mu se obebo ne ho dwa na so obe ye fu kakra na danfo de ne ho bo no e wo krom no na danfo ne pa che se utie togo ni na ne kasem a chale woni mo bi o ye adru ha ye nyo bi bebo ama ye nye sika tese ni komodie ni nyina aye sika sem like onya obedie ewu na o hwe video na wie ya otum se obago mo aso obepemoja e de akotogo e de akoye sika edro enti one na dafo ni di sa akoma na dafo no kotia ye ohene ye wo kuro nim na se abrantia waba kuro mu ai mafa na dafo na so enkomo aye a one me etedinti ye setne up enti ohene ye wo kuro mu ho no ekope ekura biase ye kase amanfo so ekura ye den not dan ye si esetin krofo pa police fo epe obi a wa hye batakare kese se ehwo ne nsone so a ehwo no ye gisikadro ho a nanti na abrantie ne beka kofa Togo ni na ba na tese bibia akoso se ne be ya police nsa ebeka no enti omukọ enwira mo ekobo sa apoi ba bia sikadro ya hyehyehye ne ma ne nyina abrantie ba omonsa beka no na omochene nti ohene no ene di sa adwume sanka ohene na ntu sa na mo ya anka sabre Togo ni na ya de ayensa beka no na yenya ne se adwemboni bi ntina ode ba kromo nti edro suko ohene no wo ne kokasai ma esene a osi ehye eye ade na se nyina kwan omufa so a omunsaka abrantie na sabre waye eye posifo ede Mr. Mienti ohene nemra nana wadaroma obetimi aboye nchemu kakra ona na wo hye Ayanfuri kokogina mu nana video Ayanfuri no eye mehene baako me na me ye asafo ache the whole denchira akomo hene na bia na asase kopin bia me na me ye asafo ache mlantie hene wo na we no eye yen odi kuro baako na na hye sa comfortable no say no se dia mane the ball me obi na asem ni si ye me aso na me organize sa de no okay chiremu e ko say e ba say na mutumi arari on this sa o we dinu na wa plan so obeku ni pedu no o obi a wote ha watena kuro yi mu emre kakra na yetete se oso pese wo gisikaduro na ni sikaduro na opese wo je no sabe obi wo no ma na adwen mu ka no na wo kasa obi wo nso a na nani da ho so obeye sa de no nti menant ye ni besi mi so mlanti ni be bo man ye se nipa we se opese wo gisikaduro okay ti ni bi sa wo mu se sa nipa no ye na adwen mu ne kana na se na sempa nti wo mu konko bisa ni ye ampa mlanti ni koko bisa no so mu hwa ye no kura se onyaboni obedinya na adwen mu ne ka no ti wo mu toto na no de dikan okofa na wo fa se de ne bai okofa na wo fa se de ne bai ye nsi no na ne sesa ne sa be fa na wo fa se ne koe de to so biem ene se yo no mu ya ye nyanti ye se o se afede o nya obi a obeku no nti obi obeto sa etire no ye nyanti ye sa ne hu se ablanti no nya bone a obedi empo se ya nhwe ne ya nso ni mu a obetumi de nipa na o so wanya no de nafu ya koba di foforo e bia no ye kom ni di bone a ba bi de o mu di bone nti na o se ye fa plan a ebetumi aso ni mu ne de na ma aban nti ye tena ase ne plan ye se sa na tie dia di ba ye no ho konfo ne bia no se ba ya obeto tire no tie nya daade e plan ye ne friends and tro for free natural security for ka ho ene monitor ye ne kule amush nti mia kasa me no kasa mia me plot so ene ye de ni ye tete nipa no ho no mo ye bibia se ho na nipa no obeto ade no akapa ona konfo no so wo nti kule amush ampa so de nipa no so ba so ampa odi nipa no so pa nti ma ye hu se sa nipa boni ni we yentumi ne ntina o mai mu ti akwan bia so fie ma ban sa den eso ni mu nti na obi sa ni ete no no ma so be kunipa ma hwe ni nchi kakra ye so free Togo I want something to say yeah Togo no na apart from we no mo de maso toto for mo brabra maso ase a na ya de otadi sa adwuma na na ablanti no hwe ne ya wa ye bi da because ekwan o fa so chi nipa no koma ne nsa nyina no mu nipa na nkasa nu ma se me no da nipa na nkra me no kasa no da na boy na busuafo ba me nchen wukurum ha yes boy no to mu hu ne life mu ba ye nchen wa boy na so ne nu mu kire se nka boy ne be kunu so ampa
Yeah, the Mukura and the boy in the end, say, Senye Mpuan, or the boy in the Kobe Biakuno. Now, apart from video, Kakrea Yenye, dear man, a course, any video more bit me a chill much. Oh, the young were close to the Mohuni video, the Munano. It will see Ayanfuri Krumankasa. See, Ayanfuri Krumankasa. I see. Maya Juma Day Pa Radin Shramwati. Now, dear measures Namudi Gua Kwamua as a Nananom Ebetimia Buamasa Niamaway, yet me to us your crown. Yo, Medasi, Tisian and Yaya, and he said, we now Yahuni say, Yadaya Hoso. The near catch a mind, and Chamania and free mine in a chick. The Paboni be or share and pattern Hawaii and I've been so best at Yibino. Yes, so, Anonymous Yankupanda, my Yusu Boboy, and when you're near Mlantiano, yes, you are wanting. Okobia ye wurama e bomu se nipa boni ni sabi ye hu aduma bia ntia ode ba ku no ya do be ma police menim se krobia betu mpon a e ya na ahoho ka ho bi pa de na ma ahoho ba krom ho sabi obi ono ma obeye kua obi nso ya nso man so ha obi nso ba man se no obeye obi so be gin hweso kokko hweso nti no obi ba sabi obi a ne naduma ode ba na we no oba ye no me ntia me nya so oba so obeye kua obeye kokko ba nya ne kokko no obeye ye no na so oba so obepe moja Oh, I see my adwuma ya bedo wase anopa mi prebe sabo akachi why me da se se wo je bre twen me akua ntwa na mbeso makra